Aseda ne ayɛyie yɛ wo dea, tumi nyinaa wura. Ahwɛ yɛn so ama yɛn nkwa ne ahoɔden bio. Na ne nyinaa ne sɛ yɛn nso nkɔ so ara ntoa dwuma dwumadie ne wɔ asɛmpa ka adwuma a de ahyɛ yɛn so nkonkron. Ɛnyɛ yɛn ahoɔden ɛna ɛnyɛ yɛn tumi ɛmfiri yɛn mu na mmom ɛfiri wo mu. San sɛ Kristo di gya o. Nti ɛnɛ da yi nso ɛnim sɛ wabɛyɛ adwuma bio sɛdeɛ ɛnora a woyɛeɛ no. Hwɛ nam tumi no ahoɔden so bɛfa tumi ɛkasa fa aba mu. Ma atiefoɔ nyinaa nte wo nne na momfa nya nkwagye ma ɔkra. San sɛ wo mu ɛna nkwa wɔ. Yɛda wo ase sɛ anwummerɛ yi wobɛnam wo tumi ahoɔden so aka Satan ahyɛ anam ase. Ɛbɛma akoma nya asom bi a ɛtie yɛn nya nkwagye wɔ w'asɛm a ɛba yi mu. Wɔ Yesu Kristo dim nti. Amen. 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 Yɛda Awurade ase. Ɛnɛ nso yɛda foforɔ. Yɛwɔ message bi wɔ hɔ a sɛ woma against Satan nti ɛba saa a wotaa nya mu attack. Na adeɛ a master di ahu ne sɛ message a sɛ mema a metaa nya ho attack spiritually through message no ɛyɛ anointing oil. Anointing oil. Saa message wei yɛ message bi a baabi a mɛgyina a mɛkɔ akɔpagya without message no. Sikapa FM 100.5. Yɛnya spiritual attack. Because bonsam nam saa akonnwa no so de hwie Nyame ma in secretly. A many Christians no anim. Nti sɛ wobie mu na sɛ woka ho asɛm kyerɛ nipa a, ɛba saa bɔ nsɛ Satan ama no homere so atia wo. Wate aseɛ? Nti adeɛ baako wɔ mu ne sɛ agyidifoɔ ɛne Nyame mma, momma yɛmma yɛni ɛnna hɔ na yɛnhwɛ yɛn akwan yie. Ɛwɔ anointing oil asɔfo a yɛne wɔn adi ahyia wɔ yɛn yɛ bere yi mu ɛso. Sikapa FM 100.5. Efiri nansa ne na meka ho asɛm. Ne na ne ne nnura meka kakra. Na ɛnɛ no mepɛ sɛ mewiewie no ma Satan hunu sɛ ɛnyɛ ɔno nko ne onitefoɔ. Ɛsɛ ɔkyekyere ne sɛ dɛn ara a Awurade bɛsane. Na wɔsane ne sɛ dɛn a Awurade bɛkyekyere. Nkwa wɔ Awurade mu na wɔ hɔ ma wɔn a wɔpɛ na wɔdi soɔ. Ɔsɛ yɛn nso wɔ Awurade mu. Ɛwɔ hɔ ma wɔn nso a ɔsɔre tia Onyankopɔn ne n'asɛm. Awurade nhyira nka tiefoɔ ɛwɔ Kristo mu. Dame ma me ne mo gye anointing wɔ yɛn ho nkɔmmɔ na mekyerɛɛ mo nsɛm bi wɔ mu sɛ Bible no deɛ yɛatwerɛ no ne yɛayɛ dɛn? Yɛatwerɛ. Na ɛno a mekasa no mekɔtu quotation bi about Revelation chapter 22 verse 18. Ana ɔkaa sɛ ɔdi obi a ɔte nhoma anim ɛnsɛm no ɛde yɛ hu adanseɛ sɛ sɛ obi kɔfa ade foforɔ bi bɛka nneɛma yi ho a, Onyankopɔn de haw ahodoɔ a watwerɛ no Onyankopɔn de ɔhaw ahodoɔ a watwerɛ no wɔ nhoma anim no ka ne ho. Ɛyɛ twerɛ kronkron no bɛka wo ho. Na sɛ oyi adiyie nwoma no mu nsɛm bi a, ana obiara nso ɔbɛbɔ ne tirim pɔ sɛ Bible no mu nsɛm no wɔbɛyi baako koraa afiri mu no, Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa firi nkwadua ne kuro kronkron atwerɛ ho asɛm wɔ mu no. Wɔno Nyame naa na aka, ɛnyɛ me. Dabi. Ɔso ɔbɛyi wo kyɛfa firi kuro kronkron a watwerɛ ho asɛm ɛwɔ nwoma anim. Ɔho ana mekɔtu Yakubu chapter 2 verse 10. Ana ɔno nso bɛka kyerɛ sɛ Bible mmara na ɛhwehwɛ sutie. Obɛdi mmara nyinaa so na ɔbɛto mu baako no. Deɛ ɔbɛdi mmara no nyinaa so na ɔbɛto mu baako no. Ɔdi ne nyinaa ho fɔ. Ɔdi ne nyinaa ho fɔ. Wate ase? Nti saa quotation yɛ mmienu. Woyɛ ɔbadwen ba a, tena ase na dwene ho. Bible no, nsɛm na ɛwɔ Bible mu no, Yɛwɔ obiara ne ne lie a ɛnam. Wate aseɛ? Na adeɛ a menim ne sɛ bonsam twerɛ kronkron no ekura yɛ no from Genesis to Revelation, onim ne nyinaa. Wɔyɛ aware. Na day in, day out no, neɛ ɔyɛ yɛ ne sɛ ɔfight sɛ ɛbɛcommit the word. Ɔfight sɛ ɛbɛcommit the word. Wate aseɛ? Nti anytime biara no, ɔhyɛ yɛ kutupa sɛ bɛyɛ a yɛbɛfom Nyame asɛm. Ɔwɔ deɛ teɛ. Nti sɛ yɛka ne sɛi na sɛ wɔmfa wo werɛ, wo gyidie anta akyiri a, bonsam mfa wo kora so ɔbɛka sɛ wɔ sɛ ɔmo boa. Wate aseɛ? Anointing oil ɛyɛ adeɛ a nnipa biara sɔfo bi de bi ma wo no sɛ fa kɔpete w'afuo mu nneɛma so, wo table so, fa sra na akɔ dwom a ɛbɛtɔ w'adeɛ. Wonka Kristofoɔ, wonte deɛ woyɛ ase. Tie ne yie. Ɛno a mekyerɛ wo adeɛ bi sɛ anointing oil wɔ dwuma a ɛyɔ. Neɛ wɔdi nkan yɛ anointing oil no, ɔma yɛ ho assignment. That is Moses. Na nhyehyɛeɛ da ho, instructions da ho. Wate aseɛ? Ti asɛm no ye. Enti according to Bible no, ti asɛm no ye, ɛyɛ Exodus chapter 30 verse number 22 no. Ɔn deɛ teɛ ɛde kɔ no, sra ngo. Ɔsɛ na Awurade ka kyerɛɛ Saa na Bible kaa no, sra ngo. Awurade na aka kyerɛɛ Moses sɛ, Wɔso fa duhwam atitire. Fa duhwam mu atitire. Kurobɔ. Kurobɔ. Ade ne nnwetɛbena. Ade ne dwetɛbena 500. Ne dupapo hwamhwam. Dupapo hwamhwam saa fa. 550. 550. Ne mmɛtire hwamhwam 520. Mmɛtire hwamhwam 520. Ne bɛwonnua hwamhwam 500. Bɛwonnua hwamhwam 500. Kronkronbea dwetɛbena so. Kronkronbea dwetɛbena so. Ne ngodua. Ɛne ngodua. Ngo susutoa baako. Ngo susutoa baako. Na fa yɛ sra ngo kronkron. Yɛmfa nyɛ sra ngo kronkron. Adufra a wɔafrɛ no adufrafoɔ nyansam. One, adufra a wɔafrɛ no adufrafoɔ nyansam. Ɛnyɛ sra ngo kronkron. Ɛnyɛ sra ngo kronkron. Na fa ahyiaeɛ ntomadan no. Deɛ edi kan, yɛmfa nsra ahyiaeɛ ntomadan no. Ne adanse adaka no. Ɔn, ahyiaeɛ ntomadan ɛnna ne twa asɔredan anim. Adanse adaka no, ɛno na na nwoma bobɔyɛ no ɛda mu no. Adanse adaka no. Adanse adaka ne ɛpono no ne ɛho nneɛma nyinaa. Asɔredan ne pono ɛne adanse adaka no ho nneɛma nyinaa. Ne kanea dua no ne ɛho nneɛma nyinaa. Ɛna kanea dua no, adan no mekyerɛ mu. Mesi no ɔmo twa akorɛ mmiɛnsa. Edua edua a ɛwɔ akorɛ mmiɛnsa. Nti na si wɔ sei. Nti ɛnum na no ɔmo sɔ bobo no de si. Na bobo no present Holy Spirit. Wate aseɛ? Ti asɛm no ye. Nti wɔse yɛmfa nsra kanea dua no. Kanea no ho ne ɛne ɛho nneɛma nyinaa la. Aduhwamhyeɛ bukyia no. Aduhwamhyeɛ bukyia no. Abukyia no. Ne ɔhyeɛ afɔrebukyia no. Ɛna baabi a na wɔn bɔ afɔdeɛ no a na wɔn kɔ hye aboa no. Ne ɛho nneɛma nyinaa. Ɔhyeɛ afɔrebukyia ne ɛho nneɛma nyinaa. Ne kuduo no ne ne ntaaseɛ. Ɛne kuduo no. Sala deɛ na serafins ne sisi so no. Ne ne ntaaseɛ. Ɛne ne ntaaseɛ no. Aseɛ nnua no a na serafin ne si so no. Ne ntaaseɛ no deɛ na wɔn de tam no. Na yɛ nnua ho. Dwira ho. Kɔ. Wɔsɛ na dwira ho ma nyɛ akronkronne mu ade. Yɛ nnua ho ma ne nyɛ kronkronne mu ade kronkron. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. One, obiara a ɔbɛka no nte hɔ yɛ no. Ɔnyɛ kronkron. Ɔnyɛ kronkron. Na sɛ Aaron ne ne mma no ngo. Afei Nyankopɔn no ama Moses wɔ da sɛ wɔnsra Aaron ne ne mma no. Ngo yɛ wɔn kronkron. Ngo no ɔnyɛ wɔn kronkron. Ɔnim asɔfoɔ. Ɔni Nyame deɛ yi. Asɔfoɔ. Enti anointing oil, the first assignment. Yɛde sra wo purpose for the work of God. Yes. Pastoral work. For in Moses time. In Moses time. What I say? Moses apɛn so. Moses apɛn so. Because Exodus ana sɔfodie bɛ pie yɛ. Ɔn deɛ teɛ. Nti Moses apɛn so. Deɛ asɛm ni ye. Ɛna Awurade ka kyerɛ n sɛ wɔnyi nsu anointing oil nsra Aaron ne ne mma no na wɔnyɛ wɔn kronkron na wɔn ni wɔn Nyame deɛ yi asɔfo. That is command of God. Yes. Apart from Aaron ma no, yɛante ne baabi asɛ Moses the anointing oil ɛkɔgu Israel ni biara so. Wɔte aseɛ? Aaron ma no nso no, wɔsra wɔn once in while. Once, ɔsra wɔn once. Yɛantwerɛ no baabi aso ɔsra wɔn to aso mprenu. Dabi, ɔsra wɔn once. That is once. Prɛko pɛ. Wɔte aseɛ? Anointing no, ɛyɛ once in while. Tie ni yie. Nti Awurade ka kyerɛɛ no. Ama wɔsrɛ Aaron ne ne mma no. Ɔne ne mma no. Yɛ wɔn kronkron. Edi Nyame asɔfoɔ. Asɔfoɔ. Kenkan. Ɔsɛ na ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ. Afei Awurade ka sɛ so nka nkyerɛ Israelfoɔ sɛ. Wei nyɛ sra ngo kronkron ma me. Saa deɛ wei nyɛ sra ngo kronkron ma me. Ma wɔn ntoatoasoɔ nyinaa. Ma wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu. Wɔnhwie ngu onipa honam so. Wɔn yɛnhwie ngu nipa honam so. Na monsusu nyɛ bi a ɛte sɛ ɛno. Na afei no, anointing no a Nyame ama Mose ayɛ no, yɛnsusu nyɛ bi a ɛyɛ dɛn? Ɛte sɛ ɛno. Ɛte sɛ no. Ɔho deɛ ɛteɛ. Ɛna sisi a bɔnsam so ayɛ ne deɛ ayɛ dɛn? Abɛfra mu. Wɔte aseɛ. Sɛ nka anointing wɔ yɛn no, anka Christianity ma ntwa mu koraa na ɔho. Ka mɛka kyerɛ sɛ mfoɔ adwene ni akyire. Because there is no need sɛ ɔbɛhunu Moses deɛ no. Ɛno ne deɛ ahemfo no bɛbrɛ no anaa bɔgyes no anaa olive oil. Ɔdi nsɛ Mose deɛ no ɔyɛɛ no wobɛyɛ dɛ wobɛhu. Wɔnhu ne kala. Ɛna wɔnhunu ne kala nso. Bebree nso na aba blue black. Ɛna bebree nso na aba blue black yellow red green red three colors blue three colors. Ebu a egu one bottle mu nso na yɛ three colors. Three colors. Ɔdi ɛteɛ two colors four colors. Deɛ cross sim. Deɛ cross sim. Wɔte aseɛ. Deɛ cross sim. Deɛ tire mmienu da ho. Ɔdi ɛteɛ. Sisi yɛ no memfa no sɛ sɛ nkentwa mu koraa no a ɔ anka Mose deɛ na ankasa no yɛbɛyɛ dɛ na anka yɛhu because wɔyɛ ne yɛnyina hɔ. Wɔte aseɛ. Ne yɛnyina hɔ. Ebiem ɛna from Genesis up to Revelation diifoɔ bi anu ɔkɔsra obi ano nte hɔ yɛto aso mmienu ebi ni Bible yɛ sɛ command ne ba sɛ yɛmɛsra wo koraa no a ɛyɛ once in why wɔte aseɛ ɛyɛ once yɛsra baako pɛ ɛno ano no te asɛm no ye nti Moses ano nte hɔ yɛ n'ankasa no wonya bi wonya bi wonya bi wokonya no wɔ ɛna nyame a ma obi akɔmande nso so wɔnya bi ɔnya bi wɔntɔn yɛntɔn ɛnyɛ no ne yɛde bɔ afɔdeɛ sɛdeɛ nɛ abɔdamfoɔ asɔfoɔ gyinagyina dwom ɛno nte wɔ yɛ no kurakuraeɛ a ɛno ne yɛde srɛ dwomfoɔ ma nsɛm ɛde bɔ afɔdeɛ no ɔmo yɛ abonsamfoɔ ɔmo yɛ abonsamfoɔ ɛnyɛ bɔn na ɔmo abɔn o ɔmo yɛ abonsamfoɔ wote aseɛ yɛkiri mu Nyankopɔn mama Satan nyame nsomaa wɔn wɔn sɛdeɛ teɛ te asɛm no yi sɛdeɛ ne ɛtete radio so egu tv so yi a yɛlankyi a nɔnte wɔ yɛn yɛmɛ bibi nom na Bible mu koraa no difoɔ bɛn na mu obi a nɔnte wɔ yɛn nom yɛ ɛnim saa ɔde nti na deɛ nim no yɛkɔfa bɛsɛm ɔwo deɛ teɛ wo deɛ tena ase na dwene ho ɔde nti na deɛ nim no yɛkɔfa bɛsɛm weinom nyinaa yɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ ɛne asɔfoɔ atorofoɔ adiyifoɔ atorofoɔ ba sɛ yɛankyerɛ wɔn a wonhu nahwɛfoɔ bɔne nyanhafoɔ bɔne wɔsɛe nyame yɛ nkuo wohu sɛ deɛ teɛ te asɛm no ye nti ɛno nti wɔyɛ no ɛni wɔ pɛpɔfoɔ sɛ obi atumi wi so o yɛwɔ dwuma particular yɛde yɔ tiɛ ne ye na woyɛ asra no wode di sɔfoɔ no akɔdi hene meka kyerɛ wo ano nti wɔyɛ Moses de kɔ asɔre dan mu hɔ no wɔamfa nkɔsrɛ nnipa o wɔde srɛ asɔre dan ne ntomadan no kuduo no ne ho nneɛma ɛna owie no nyame nyame na maa no wɔda sɛ wɔnsrɛ na ɔma no wɔnyɛ wɔn asɔfo apart from that yɛnto no baabi sɛ Moses srɛ obi ngo ɛwɔ asɔre dan mu hɔ but ɛnɛ ɛno na abɛyɛ yi life ɛwɔ nsɔre ahodoɔ ɛno ne yɛde bɔ afɔdeɛ anɔpa yɛsra mo awia yɛsra mo anwummerɛ yɛsra mo anadwo nso yɛsra mo na yɛma mo bi de kɔsisi mo dɛm yɛma mo bi sra mo ma yɛma mo bi yɛ aduane ma mo kunu nom di adɔfo nom yɛ asɔfoɔ ne dome yɛ o asɔfoɔ ne sɛe yɛn Wate? Na wokora deɛ wonwi su no sɛ yɛ Moses deɛ no bi sɛ nyɛ bi wobɛyɛ dɛ hu because wɔse deɛ ɔbɛyɛ bi ɛte sɛ Moses deɛ no kenkan 31 wɔse yɛnka nkyerɛ Israel foɔ sɛ yɛnyɛ sra ngo kronkron ma me na wɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu one Yɛnhwie ngu nnipa honam so. Na monsusu nyɛ bi a ɛte sɛ. Na ɛno mekyerɛ mu wɔ ha sɛ deɛ firi nnipa su mu ba. Ɛyɛ bɔne. Honam mu nnwuma da adi pefee. Adwamammɔ. Wate aseɛ? Saa na ɛteɛ. Enti obi a ɔbɔ dwaman, obi a ɔwe nsa, obi a ɔto kyakya, obi a ɔyɛ azaa, obi a ɔyɛ widifoɔ. Adiifoɔ, kɔnkɔnsa, korɔmfoɔ, torofoɔ, yɛmfa nɔnte wɔ yɛn nsɔ no so because ɛyɛ ade kronkron. But ɛnɛ mo nhwɛ mo adiifoɔ yi, nnwamanfoɔ nyinaa wi su, edwamfoɔ mmaa yi, emu fa dodoɔ, emu fa dodoɔ ɛyɛ aka, emu fa dodoɔ ɛyɛ aka. Wɔte aseɛ, yɛne yɛn nuanom twe manso table ho. Wɔn deɛ teɛ, yɛne yɛ kɔ nnuro so, yɛne yɛ kɔ nnuro so, ɛnyɛ kɔmɔ o. Wɔde n'adwuma ne nam, wɔn a tete tete office, wɔn a biebie stores, abayifoɔ fa, ne yɛ sɛ asra wɔn anante wɔ yɛ. Ɛnyɛ yi sɛ o, ɛnyɛ yi sɛ. Ɛnɛ anante na ba me nɛ yɛnyɛ deɛ yɛde sra ma mmarima pɛ yɛn sɛ follow me boy. Ɛsɛ for boys no. Na kyerɛ sɛ for boys no. Ɛna back to sender. To sender. Agawo gaga. Borges. Borges. Olive oil. Olive oil. Sabroso oil. Sabroso. Yɛde bi gyinagyina TV so. Wotumi de noa aduane di. Wotumi de bɔ mpaeɛ ma Awurade tie wo. Wɔn na ɛka kyerɛ wɔ. Wɔn na ɛka kyerɛ wɔ. Wokyerɛ wo problem afa sɛm. Ɛno ano no. Meka kyerɛ sɛ Christianity. Nte saa. Nte saa o. Na nka te saa koraa na nka nye wɔn deɛ yɛ wɔn yɛ yi. Dabi dabi da. Wɔte aseɛ. Christianity nte saa. Nye se na Yesu bɛyɛ ɔyɛ. Tie ni yie. Yesu nam ɛyinfa na no ɔyisu anɔnte no ɔyɛ. Amɛyɛ saa. Paul Peter, Paul, James mo ɛyinfa na no ɔyisu anɔnte ɔyɛ. The second command ɛne Peter. Ɛyinfa na Bible kyerɛ sɛ ne Peter yisu anɔnte ɔyɛ. Na no ɔde ɔde bɔ afɔdeɛ. Ne Peter bubu ma ne nsɔre ma. Akɔtoa akɔtoa. Akɔtoa akɔtoa. Ebi di atere na ɛsesa. Kubanwa nyinaa yɛ tɔn. Sɛ anointing. Sɛ anointing. Adɔfo nom. Meka kyerɛ mo. Ɛɛ na anointing wɔyɛ no ɛne ne yɛgye sra kɔ dwom. Sɛ yɛbɛnya customers. Ɛnyɛ adwuma ɛbɛyɛ yɛ no no. Meka kyerɛ wo. Sɛ nka anointing wɔyɛ ne ntwa mu kura no a anka yɛ nneɛma mmienu pɛ na ɛyɛ. Ɛyɛ only pastoral work and the kingship. Wobɛdi hene anaasɛ wobɛdi hene anaasɛ wobɛdi Nyankopɔn sɔfo. Wobɛdi Nyame sɔfo. Ne yɛsrɛ wo ho. Bible mu no saa na teɛ. Saa na teɛ. Ɛna bɛ obia nso ne ɔkɔtɔɔyɛ. Ɛde ma obi. Daabi. Ɛna eniwa sɛ bɛbɔ afɔdeɛ no akyi. Daabi. Ɛni hɔ saa. Eniwa saa. Daabi daabi daabi. Wɔn nyinaa yɛ abonsamfoɔ. Ɛyɛ abayifoɔ sɔfoɔ. Mframufoɔ no no. Meka kyerɛ wo. Wɔn afura Nyame asɛm mu na mu nim. Wode agyiri quotation no ho. Wɔdi nkan yɛ anɔnten wɔyɛ no. Assignment nhyehyɛeɛ ɔde too ho ɛho asɛm ne yɛkɛn. Agya kan. Nye nipa nso so nam Nyankopɔn so. Ɔse. Wɔse deɛ. Na ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ yɛnyɛ sra ngo kronkron. Yɛnka nkyerɛ Israelfoɔ sɛ yɛnyɛ sra ngo kronkron. Yɛawɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Nipa honam so. Yɛnhwie ngu nipa honam so. Nso nyɛ bi ɛte sɛ. Yɛnsusu nso nyɛ bi ɛnte sɛ no. Ɛyɛ kronkron ɛnyɛ kronkron ma me. Ɛfiri sɛ ɛyɛ kronkron enti ɛnyɛ kronkron ma me Awurade. Obiara ɔbɛfrɛ bi ɛte sɛ no. Na obiara ɔbɛfrɛ bi ɛte sɛ no. Anaasɛ. Anaasɛ. Ebi bɛka hɔhoɔ no. Deɛ ebi bɛka hɔhoɔ no. Ɔbɛtwa no afiri ne man mu atwene. Ɔbɛtwa no afiri ne man mu ayɛ dɛn? Atwene. That is heaven. Ɔbɛtwa wo. Ɔbɛtwa agu. Wonnya ɔsoro ahenni no mu nkɔ. Bɛdɔ agu sɛ serɛ. Enti mo a mowi so saburo so, heaven bɛbɔ mo sɛdeɛ dwonsɔ abɔ akokɔ. Mo ani mmra mo ho so. Mo a mowi so back to sender, heaven bɛbɔ mo. Mo ani mmra mo ho so. Mo a mowi so yɛfrɛ no sɛn? Follow me boy, heaven bɛbɔ mo. Borges, Borges. Heaven bɛbɔ mo. Olive oil. Mo a mowi so olive oil, heaven bɛbɔ mo. Sɛ woansakra ne sɛ wotena mu wu a, meka me kyerɛ wo. Heaven bɛbɔ sɛdeɛ dwonsɔ abɔ akokɔ. Deɛ ne yie ne sɛ mpo sɛ yɛafrɛ wo yɛafrɛ wo anɔnte no ɔyɛ la ɛwɔ sɔre dan mu a wohia mpaebɔ, wohia deliverance. Meka kyerɛ wo te asɛm no ye, wohia deliverance. Wɔte nyɛ yɛn nwono no. Nyɛ yɛn nwono no o. Dabi dabi dabi. Christianity ɛnyɛ yɛn nwono no. Dabi yɛn nwo nyɛ adwuma. Mɛmɛ mo wuli sɛ saa diifoɔ ne asɔfoɔ no a wɔn yi nso saa nneɛma ni wɔn yɛ antichrist. Antichrist. Sɛ nka wɔn bɔ ne ho mpa yɛ nka abo hu. Abo hu paa. Wɔyɛ antichrist. Yɛ kasa antichrist a anti means against. Against Christ. Against Christ. Wọ́n ti aseɛ. Wɔn te Christ nsɛm ase. Dabi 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 ɔmo sɔrɔ tia no. Ɔsɔre tia no. Christ ka A ne ɔno nso aka B and C. Ɔne nam baabi. Meka me kyerɛ wo. Tum de koraa to atwene baabi. Hɛ! Monhwɛ yɛ o. Monhwɛ ye. Bible sɛ yɛmfa bi nka ho. Yɛnyi bi nso. Yɛnyi bi nso mfiri mu. Dabi dabi. Sɔɔ ne mu a. Ɛ na no nti wɔ yɛn na abɛgye Kristo som. Anointing oil no ɛna abɛgye Kristosom. Yɛne yɛde dwale, yɛne a yɛnom, yɛne yɛde sra. Ebi de bi sra de sra wɔ mo ma. Bɛyɛ ne ade ma wo na wonim. Abɔnten so nnuane mese ne stew ne ade ade. Nyɛ kɔmɔ. Yɛgye de noa nnuane tɔn ma nkurɔfoɔ. Wote? Yɛ ne ndomi. Anuanom, ɛka nokorɛ akyerɛ wo. Wakɔgye deɛ indomi. Hwɛ, wonim deɛ woyɛ. Ɛve bɛbɔ sɛdeɛ dwonsɔ bɔ akokɔ. Mmeboa pa na na mekeka ne saa. Suadeɛ. Wote? Yɛ nipa a ɔpɛ de sua. Ɛ Nyankopɔn ma Samuel akɔsra Saul ngo. Ɛyɛ Nyame na o. Ɛna ma Samuel kɔsra Saul ngo. Wɔsra no how many times? Once in while. Ɛno koraa no nso ɛyɛ command of God. Ɛyɛ command of God. Wote aseɛ? Ebiam ɛyɛ Samuel. Wɔsra kɔsra David ngo. Ɛno nso no wɔsra no once in while. Ɛno nso ɛyɛ command of God. Ɛna wɔn nyinaa nso yɛsrɛ wɔn di hene. Ɔwɔ deɛ teɛ yɛsrɛ wɔn di hene. Tie ne yie, tie ne yie. Ɛna ɔsɔfoɔ te sɛ ɛɛ Nathan nso kɔsra ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Solomon. Ɔno nso yɛsrɛ no di hene. Ɔwɔ deɛ teɛ. Nti wɔn nyinaa Bible mu no, wɔn a yɛsrɛ wɔn anointing oil no, yɛansra no anyɛ sɔfo a, ne yɛsrɛ no adi hene. Nti anointing no, n'adwuma a ɛyɛ ankasa, ɛyɛ asɔfodie ɛne ahonisie. Ɛniwa sɛ fa kɔkye ofie abayifoɔ. Ɛniwa sɛ fa kɔsra. Ɛniwa sɛ fa kɔsa wo kwan no. Ɛniwa sɛ fa kɔyɛ abɔnten so aduane. Fa kɔpete dwam nneɛma so. Ɛna ɛniwa sɛ tɔn ma obi. Ɛnni Bible mu saa. Diifoɔ, onim o, deɛ ɔyɛ n'anim. Wote? Mary Magdalene ɛde anointing oil ɛkɔtutu gu Yesu n'ase. Wɔkɔtɔn ma no. Wankɔtɔn ama no. Ɛna Yesu nso yɛ holy. Ɔyɛ kronkron. Ɔyɛ pastor. Yes. Wote aseɛ? Yes. The first pastor in this earth, that is Christ. Enti sɛ Mary Magdalene kɔtutu anointing gu Christ n'ase a, Ɔdeserve. ɔdeserve. Yes. Because Christ is the first pastor. According to Bible. Yɛnhwɛ. Asɛ Leviticus chapter 7. Hebrews. Okay, Hebrews 7 verse 1. Hebrews 7 1. Hebrews 7 verse 1. Sɔfo Yesu. Wɔsi deɛ. Sɔfo panin Yesu. Wote? Yes. Hebrews 7 1. Wɔsi ɔsɔfo panyin. Yesu. Nti Christianity mu no, the leader of pastoral ɛyɛ Christ. Yes. Ɔno a. Wɔte aseɛ. Kwasɛm. Ti asɛm ni ye. Nti sɛ Mary Magdalene ɔde oil koko Yesu n'ase a, ɔdisavo. Ɔyɛ kronkron. Wɔyɛ kronkron nso. Ɔyɛ sɔfo nso. Wɔyɛ sɔfo panyin nso. Ɛnyɛ wɔyɛ sɔfo kɛkɛ. Wɔyɛ sɔfo panyin. Panyin di mu. Wɔdi mu. Si yɛsra no. For olden days no, wonim sɛ Yesu ɔbɛtoa mmara no so. Yesu na ɛbɛtam mmara no too ne kɔn ho. Ɛkɔto twiri Golgota bepɔ no so o. Ma Christianity baayɛ, ɛhyɛ aseɛ firi asomafoɔ no so. Ɛyɛ the rock of Peter. Wote aseɛ? Ɛyɛ the rock of Peter. Nti ɛfiri Peter mo so ɛba no, Christianity yɛ nniso anointing wɔ yɛ biam. What does it? The last hour ɛyɛ Christ. Ɔne twa to. Wɔn na bɛ twa to. Nti ɛnwosra no ɛbɛpem Christ so. Efiri Peter so de ba no. Yɛ nwisu anointing wɔ yɛ gu toa mu biem. Yɛ yɛ anointing no yɛ nya firi Yesu Kristo wusɔre yɛ mu. Yes. That is Holy Spirit. Kronkron. Kronkron. Ɔne yɛ anointing nɛ. That is Holy Spirit. Yes. Nti Christianity mu no, anointing egu tuam, deɛ egu rɔba mu, deɛ keka ho, deɛ egu ayi kyɛnsefoɔ abakati mu, deɛ egu kyɛnse mu, deɛ egu jerrycan tuam, deɛ egu faafaifu mu, yɛnfa ho, atwam. Ɛnyɛ adwuma wɔ yɛn yɛ so. Dabi dabi. Ɛyɛ demons. Yɛdeɛ de yɛmfɛ no, ɛnyisu no. Meka kyerɛ wo, Nyame abɛyi su no di awie. Afei na bɔnsam nso nam aseɛ pɛ so ɔde wie Nyame ma. Akristofoɔ a yɛaba, yɛmpa de sua. Papaapa. Mpa de sua o. Yɛmpa de sua. Pray for me, pray for me saa. Yɛbia pray for me. Mpa de sua. Ɛne yɛ no o. Ɛne yɛ ne nipa dodoɔ naa na ɛkɔ bonsam gyem. Because yɛn mpa de sua. Wɔte aseɛ. Deɛ bɛbɛ bia ne yɛ di akyire. Ti asɛm no ye. Ɛna ayi Mary ɔbaa no wansa Yesu ho. Yes, Jesus Christ the pastor. The first pastor in this earth. Ti asɛm no ye. Wɔte aseɛ. Ɛna Mary ankɔto ama no. Dabi dabi da. Mary anfa ankɔbɔ afɔde ama Christ. Ɛnna yɛgyinagyina dwom a yɛde anɔnte wɔ yɛne na ɛbɔ afɔdeɛ. Wonkɔ ne yɛsɛ dwomfoɔ mmaa line. Wɔn na de pete wɔn store. Ɛyi anɔnte wɔ yɛnyɛ adwuma bɛyɛ no no. Dabi dabi a. Monhwehwɛ Bible nim. Kan na wonim odifoɔ sɔfoɔ. Monwusa wɔdifoɔ no. Moses nyame na sɛ no so nsra lɔ ma no ah. Na wo nso nyame na asɛ odiifoɔ nsɛ wɔ nsra wo ɛwɔwɔ obi agu ayi moto bu spray ne nsɔlema ebiam nyame na sɛ hmm. odiifoɔ Samuel sɛ wɔ nsra sɔ na wɔnsi ne hene na wo nso nyame na asɛ odiifoɔ no anaa asɔfo no so wɔ nsra wo na nyame so wɔ nsra wo nyɛ dɛn wodeɛ nyame so wɔ nsra wo ma afɔdeɛ meboa ah. Meboa. David, nyame na sɛ ne ne diifoɔ Samuel ma ne sra David. Ɔhyɛ ne sɛ wɔnsra ne nsi ne hene. Na wo nso ɔdeɛ na nyame asɛ ɔsɔfo no sɛ wɔmfa nsra wano nte wɔyɛ no. Wodeɛ deɛ yɛse wɔmfa nsra na fa bɛdi dwa wɔ dwom meboa. Fa bɛtwe customers. Fa bɛtwe customers. Wodeɛ deɛ yɛse yɛmfa nsra wo sɛdeɛ bayifoɔ ntumi ma ho meboa. Wonim deɛ woyɛ. Wonim deɛ woyɛ. Ɛnyɛ no nti wɔyɛ na Mary Magdalene kɔ tutu gu Yesu n'ase. Nso nyɛ Yesu ya na ɛka kyerɛ sɛ ewiase sodifoɔ no ɔba ne nkyɛn daa na nsunuhwi ni ne hɔ. Wɔn nti wɔyɛ na ɔyusu na papa. Jesus himself koraa no sɛ tan kɔɔ ne nkyɛn. Nanso wankonya hwee amfiri ne hɔ because na ne hwee ni Christ hɔ. Wɔabɛgyina bɛka so ano nte wɔ yɛn mma bɛyifoɔ ma wɔ hɔ. Wɔn na ɛka kyerɛ wɔ. Ɔmo kɔ bɛ ɛde no. Wɔn kasa koraa no wɔn na bi. Wodi ara sɛ bɛyifoɔ. A yɛhwie gu obi so a na n'akɔm ate asi wɔ asɔre dɛm. Akai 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 akai. Ɛmɛ yi yɛka mu twɛɛ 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 ne yɛbu fa so mo da mmɔkwi akrama asa no. Ɛwɔn wɔn twɛtiam yɛ dede wɔ hɔ saa. Dede huru naa. Adɛn a ahwie ngo ayi. Adɔfonom. Anwo agu ne so. Nyankopɔn na ɛka kyerɛ Nathan sɛ wɔnkɔsra Solomon hmm. na wɔmfa ne ni ne papa deɛ. Hmm. Na Solomon na ɛbɛsi n'asɔredan ama noɔ na yɛ prophecy a Nyame de maa David. Nti sɛ Nathan srɛ Solomon a, wɔsrɛ ne sii ne hene. Hmm. Na wo nso ɔno nti ne yɛde sra no, ɛdeɛ ne yɛsra wo de ayɛ. Anɔpa yɛfa mo, awia yɛfa mo, anwummerɛ yɛfa mo, anadwo yɛfa mo. Hmm. Adan ne yɛde bom deliverance, yɛma mo bi nom, ne yɛtutu bi gu mo nan ase, yɛde bi gu mo tirim, yɛde bi gu mo akyi. Aso da bia deɛ moteɛ na moteɛ. Da bia deɛ moteɛ na moteɛ. Ɔno ne ɛbɔ deliverance na kyerɛ bɛsan bɔ no. Nsakraeɛ bi anim. Ɛnɛ yɛhyia nante hɔ yɛagu no so. Yɛbɔ ne deliverance. Wɔde maba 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 yɛde pie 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 wobɛto ase me kɔɔ. Wosere. Wosere. Wobɛto ase me kɔɔ. Kyɛ sɛ wɔkɔɔ no akyerɛ sɛ wɔkɔɔ no no. Saa nipa koro yi a yɛbɔ ne deliverance hyia no nti wɔyɛ gu no so a ɔyɛ piapia ɔyɛ a mekɔɔ no ade bɛtetena saa nipa yi a yɛsɛ ɔbɔ mpaeɛ a ɔsa bɛbu ahwe ɔsa me ayɛ piepiepie ama wasa bɛyɛ mekɔɔ ɛti bɔnsam ho daadaa mo no ɛti mowu ɛti bɔnsam ɛdaadaa mo no ɛti mowu. Hmm. Bible sɛ nwosra no nti yɛn nkɔnnua bɛbubu. Ɛnso ɔno a yɛsra wo ngo, ɛnso ɛnyɛ yɛhyɛ wo nkɔm. Na wo nkɔnnua no abubu yɛ anaasɛ abubu? Nkɔnnua no abubu yɛ anaasɛ abubu? Sukura na ayɛ den. Ɛno ɛyɛ ahwi a mu gu so yi na nsa ne na ɛyɛ nsa ka kyerɛ ɔsi atɔ yare ama wo. Enti wo nkɔnnua no abubu yɛ anaasɛ abubu? Anuanom, anuanom, mama ma yɛnyɛ selfish Christians o. Hmm. Na Satan n'ani yɛ fɛ. Papaapa. Bɛde a mɛka ne maka biem. Bible mu na nante ɔyɛ no koraa no. Babie ni ɔyɛ de ma obi sɛ ɔmfa nkɔsi ne dɛm. Dabi. Obie ni hɔ. Wote aseɛ? Ɛna obi diifoɔ bia nso ni hɔ a ne ɔde anointing oil na bɔ afɔdeɛ. Yɛntɔn. Yɛntɔn. Ebia mu nso ɛnyɛ no na yɛde sa yare o. Anointing oil adwuma a ɛyɛ ɛyɛ tuu pɛ ana maka kyerɛ no. Kingship and pastoral work. Yɛmfa nsa yareɛ, yɛmfa ntu bɛyie, yɛmfa mmiriki demon, yɛmfa ntwe mmarima, yɛmfa ntwe mmarima, yɛmfa ntwe mmaa, yɛmfa nkɔyi gold ɛwɔ galamsey. Ɛnyɛ no ne yɛde kɔ dwam kɔdi dwa. Wate, ɛnyɛ no ne yɛde twe customers yɛ store. Mo deɛ no yɛ sent. Yɛyɛ firi India, ebi firi nsuase. Ka me kyerɛ mo. Meka me kyerɛ mo. Monsa no ntoɔ yɛ ɔyɛ na korɔ so sim. Monsa no ntoɔ yɛ na ɛkala bɛyi. Because Bible sɛ deɛ ɔbɛyɛ bi ɛte sɛ no no ɔbɛtwa no afiri ne mɛm. Anuanom, wo deɛ na firi he? Ne kala blue. Ebi deɛ yɛ red, ebi deɛ yellow, ebi deɛ black, ebi deɛ white, ebi deɛ green, ebi deɛ yɛ multicolours. Ɛyɛ fa ne fie. Ne korɔ so sisi sisi bi mu. Senti nko a ɔno bɔne. Ɔma yɛ ɔma adwene sɛ ɔmbɛsɛ Kristo som. Na ɔma nya kwan nso. Because nsɛm a meka Methodist asɔfoɔ nka. Pentecost asɔfoɔ nka. CAC asɔfoɔ nka. Deeper asɔfoɔ nka. Baptist asɔfoɔ nka. What does it? You need time for spread the word of God. Ne yɛtete office. Yɛde di ayɛ tɔgɔtɔgɔ. Ne yɛde da cars akɛseɛ mu. Full condition car no wɔ dam. Ka nyɛ bɔne so. Oh, ka wei nyɛ akyi no, ka wɔmfa mmiɛnsa no ma n'ani. Na nka naadaafoɔ no, anaadaa wɔn. Wei deɛ daabi. Yɛgya nsɔrema na nsɔrema no abɔ hwete. Ɛne yɛne nam adiifoɔ yi so, akorɔmfoɔ, akɔmfoɔ adiifoɔ yi, anyamanfoɔ yi. Ne yɛyera. Prɛko mu adɔ atatene so ɔka kooko. Kristo ni akoto kooko. Akwankyerɛ no no. Wote? Bi nso yɛ kooko. Ɔkɔ asɔre na kooko hyɛ ne baagi mu. Efiada wei deɛ kooko akwankyerɛ. Aporo akwankyerɛ. Hanki akwankyerɛ. Ɛnɛ deɛ mɔɔto akwankyerɛ. Ɛnɛ nso yɛ kube. Dasɛkyerɛ bɛtena aban. Dasɛkyerɛ bɛtena aban. Anka akwankyerɛ. Esi akwankyerɛ na kɔ soɔ mɛ nɛ. Sika nyɛ de ma kwankyerɛ. Kotokuro. Kotokuro bɔɔdeɛ. Yɛde ma kwankyerɛ. Adɔfonom, adɔfonom. Kristo so mom yɛma yɛ ne nti o. Asɔfoɔ wae. Yɛtete office. Ne Methodist asɔfoɔ mpanyinidie ne yɛpere ho. Bishop ne Reverend. Ɛna Pentecost nso de protocol. Na Assemblies of God nso asɔfoɔ. So akɛsesɛm. Tene paa deɛ yɛnhwehwɛ. Ɛna Kristofoɔ tu asete ne yɛabɔ pete ne yɛayera. Yɛadane mmoa aduane. Na yɛatete ayɛ saa. Na wɔbɛhyia ayi awurade. President ba na tae da ne nsa. Wagye bande bɔ ne nsa. Holy Spirit ntumi amprotect no bundle. Adɔfo nom ɛnwo o. Because ɛnɛ yɛnkyerɛ tere ne wɔ asɔre dɛm. Asɔfo adidi a yɛtɔgɔtɔgɔ. Yɛtete office. Na nka asɔfodie nka office asɛm. Okuani. Okuani deɛ office deɛ wokɔpɛ deɛ wɔ hɔ. Obi a wohwɛ nyame bɔ bituro. Obi a wohwɛ nyame nyan so. Wɔteman. Wɔteman bɛn no ada so daayɛ. Ampɔn. Wɔteman bɛn. Ɛnɛ deɛ asɔfoɔ no deɛ yɛ nea nyina wɔn o. Ɛnyɛ wɔn na ɛyɛ anyan. Enwan na kɔte nnuane ba de ba. Enwan ne na kɔte nnuane ba. Nyanhwɛfoɔ nso wɔn ni. Ɛde bere nyanhwɛfoɔ nso wɔn ni. Nye nyanhwɛfoɔ na kɔte nnuane. Ɛbere nwan no. According to Bible, yɛ mi odiifoɔ. Ezekiel. Ezekiel 34. Ezekiel 34. Nyanhwɛfoɔ bɔ ne n'anim ka. Wɔsi nyanhwɛfoɔ bɔ ne n'anim ka. Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Awurade asɛm baa Ezekiel nkyɛn sɛ. Ɔsi onipa ba. Onipa ba. Hyɛ nkɔm kyerɛ Israel nyanhwɛfoɔ. Hyɛ nkɔm tia Israel nyanhwɛfoɔ. Hyɛ nkɔm ka kyerɛ wɔn. Hyɛ nkɔm ne ka kyerɛ nyanhwɛfoɔ ne sɛ. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie. Sɛ Awurade Nyame sie ni. Munue. Munue. Israel nyanhwɛfoɔ yɛ no wɔ. Ɛnɛ awieeɛ mmerɛ mu asɔfoɔ a monyɛ mo ho. Ɛnyɛ nya na nyanhwɛfoɔ yɛ Na wɔn. nka nyɛ nya ne nyanhwɛfoɔ yɛ wɔn. Wodi saa adeɛ no. Nso ɛnɛ deɛ asɔfoɔ no. Juice yɛgye, welfare yɛgye, Yɛgye. tutusuo no di yɛgye, Tithe yɛgye. kofi nneɛma yɛgye. Yɛgye aka ho. But nnwan no deɛ, Wɔn nyɛ wɔn. yɛnyɛ wɔn. Nnwan. Kɔ. Ɔsɛ mofira nnwan no ho nwi. Yɛfira nnwan no ho nwi. Deɛ wadɔre no moku no. Na deɛ wadɔ no sikafoɔ ne wɔm no yɛku wɔn. Nnwankuo no deɛ monyɛ no wɔn. Nanso nnwankuo no deɛ ɛnyɛ wɔn. Wɔn a wɔhodwo no monhyɛ wɔn den. Deɛ wɔhodwo yɛnhyɛ ne den. Ayarefoɔ nso monsa wɔn yadeɛ. Deɛ wɔyare wɔn na bɔne awura wɔn mu no yɛntumi mfa Nyame asɛm nsa wɔn yareɛ. Deɛ wɔabubuo no monkyekyere. Deɛ wɔabubu no yɛnkyekyere no. Deɛ wɔapam no no monkɔfa no mma. Na deɛ Satan ayi no afiri adom no mu no yɛnkɔfa no mma. Deɛ wɔayera no monhwehwɛ no. Deɛ wɔayera no yɛnhwehwɛ no. Na mmom wɔhyɛ no atirimuɔden na wɔdidi wɔn so. Wɔhyɛ no atirimuɔden. Wɔhyɛ no atirimuɔden. Ɛna asɔfoɔ didi yɛ so. Ɛna bɔ ɔpansam. Enti wɔbu Kristosom apansam. Ɛfiri sɛ wɔnni hwɛfoɔ. Ɛfiri sɛ Akristofoɔ a yɛaba nnɛ yi, yɛnni ahwɛfoɔ. Yɛadane wuram mmoa nyinaa Enti yɛadane wuram mmoadoma nyinaa aduane. Na wɔbɔ pete koraa. Na wɔabɔ yɛ pete koraa. Ne nnwan a ɛwɔ mmepɔ nyinaa ne nkɔkoɔ nyinaa so ntwɛtwɛdɛ. Ne nnwan a ɛwɔ mmepɔ ne nkɔkoɔ nyinaa so ntwɛtwɛdɛ. Na ne mman abɔ apete. Na ne mman abɔ apete. Christianity abɔ apete asase nyinaa ani. Obiara nni hɔ bisa. Asɔfoɔ no mu biara nni hɔ bisa. Obiara nni hɔ ɔhwehwɛ wɔn. Obiara nni hɔ ɔhwehwɛ. Nti mo nya ahwɛfoɔ. Wɔn nyinaa pre post. Tumidie. Mpanyinidie. Ɔfisi tena. Kaa mu da. Ahantan. Ntaare akɛseɛ sɛ. Ntaare akɛseɛ sɛ. Na meyɛ bishop. Na meyɛ reverend. Na meyɛ archbishop. Na meyɛ reverend reverend. Meyɛ most reverend. Meyɛ eminent. Ɛne deɛ ɛkeka ho. Akɛsesɛm. Ɛyɛ wɔn dɛ. Yɛnhwɛ nyan no. Yɛndwene nsɔre mma no ho. Ɛna Kristosom abɔ pɔnsam. Nkwasea bra ɛna abɛkum. Sɛ Christianity anigyeɛ bi anim biom. Sɛ yɛhu tenene. Ɛnɛ ɛnɛ na mema message wɔ Facebook. Mese now yɛnim adeɛ a yɛfrɛ no bɔne ɛwɔ Christianity mu. Bibia yɛ normal. Ɛnyɛ hwee. Wote? Ɛna nkɔkɔte ne nkraman nkyerebe atia Kristofoɔ awe mpataku teae. Wonim sɛ Yesu bɛkae mm. according to Matthew 7 verse 15 wɔso ɔnam nnuantene nwoma m bɛba yɛ nkyɛn na nso ɔmu ne deɛ ɔyɛ mpatakuo ne furupɔfoɔ na ɔbɛbɔ ne adi bɛwu wo ɛna mpatakuo adiifoɔ yi abɔdamfoɔ adiifoɔ yi abɔnefoɔ yi oh my God. Mo kyi na me ma nwe. Sɔfo ni tam mo de yɛn. Sɔfo ni tam. Ɔ de ma ne nsɔre ma. Ade sɛ ante sɛ dwa na ante sɛ dwa pie wɔ ha na odi hɔ. Odi tam. Ɔbɛkɔ na sɔfo ɔte ayi hɔ da me ho to. Sɔfo panyin mu ɔto da me. Wɔne boys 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 nyɛ ah. Kristofoɔ o. Awiasefoɔ mmarima na yɛyɛ yɛ tiri ho ne ntareɛ hyehyɛ wɔn. Na sɔfo panyin abɔ credit card no ɔte mu bɔ da me. Bɔ da me nkɔsua Bible. Wɔne time for state the word. Obi gyina pulpit so a nkwasi akeka nko a. Yɛde di ayɛ tɔgɔtɔgɔ. Yɛne time for Christ. Munie anifirafoɔ, abɔnefoɔ asɔfoɔ a mabɛfa nyamedwuma asɛ Kristosom. Ma Nyankopɔn nnwankuo ahyete wɔ asase yi so na wɔnhunu wɔn akyiri kwan. Munie atemmuda. Agya kan. Ɔse, enti mo nyanhwɛfoɔ. Nti mo nyanhwɛfoɔ. Montie Awurade asɛm. Montie Nyame asɛm. Sɛ mete ase yi. Soɔ no Nyame te ase. Awurade Nyankopɔn asɛm ni. Awurade asɛm ni. Ampa ara ɛsiane sɛ me nwan abɔ apete. Ampa ɛsiane sɛ ne nwan abɔ apete. Ɔse, ɛsiane sɛ. Ɛsiane sɛ. Ne nwan ada ne fomfa adeɛ. Ne nwan ada ne fomfa adeɛ. Na me nwan ada ne wuram mmoa nyinaa aduane. Ne nwan ada ne wuram mmoadoma nyinaa aduane. Ɛnam sɛ ɔnni hwɛfoɔ. Ɛsiane sɛ ɔnni hwɛfoɔ nti. Nwanhwɛfoɔ mmisa me nwan akyiri kwan. Ne nwanhwɛfoɔ no asɔfoɔ no mmisa nwan no akyiri kwan. Na mmom nwanhwɛfoɔ no yɛne Na wɔn mmom ho. asɔfoɔ no yɛ dɛn? Ɛnyane wɔn ho. Wɔn yɛ wɔn ho. Me nwan no deɛ wɔn Sɔfoɔ hwɛfoɔ. baa no wafa body guard na ɛbɔ ne ho ban. Kyɛ sɛ nsɔre ma ne yɛn nkɔwu. Asɛm baa no deɛ ɔde yɛn kum. Nsɔre ma ne yɛn nkɔwu. Meka kyerɛ mo sɛ sɔfoɔ bi oyi so body guard wɔyɛ antichrist. I'm say it, I'm say it again. Mo pɛ somuo bi abɔ Kristo so mo a mo mmɔ danka Williams mɛnsa ɔtabɛ ne ade asare Pentecost asɔfoɔ mpanyinfoɔ Methodist asɔfoɔ CS ne Anglican mo mmɔ wɔn tiri so bena ɛfiri sɛ wɔn nso na nam ma Kristo so ma sɛe. Christian Council sɛnfo. Christian Council foɔ no. I'm say it, I'm say it again. Dane nkrama mu mu. Dane nkrama mu. Na sɔfo ɔba bodyguards, apolisifoɔ, soldiers, ne yɛ gaade sɔfo, ne yɛ keka yɛ tuo wɔm kekere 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 kekere. Bɔne a wɔdi nti. Bɔne a wɔdi nti. Nyanhwɛfoɔ no yɛ wɔn ho. Na wia ne yɛ gya nsɔrema no. Asɔrema ne wɔn nkɔwu. Wɔte kaa mu na bodyguards te n'akyi. Wɔte kam na bodyguard te ne front. Hmm. What are you? Nyame dwuma na ayɛ no. Woyɛ kɔhyini wate. Yɛ wɔ dwuma. Yɛ wɔ dwuma. Kristo. Wodeɛ mo ntrɛ hɔ. Wɔse deɛ. Monyɛ ahwɛfoɔ, montie Awurade asɛm. Monyɛ ahwɛfoɔ, montie Nyame asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie. Sɛ Awurade Nyame sie nie. Ahwɛfoɔ no anya. Wɔse wɔde nya ahwɛfoɔ no nya. Bisa me nwa no wɔ nsam. Na ɔbɛbusa ne nwa no wɔ nsam. Na wɔn wɔagye nwa ahwɛfoɔ no yɔ. Na wɔn wɔagye nwa ahwɛ adwuma no yɔ. Na wɔn wɔagya nwa ahwɛfoɔ no yɔ. Na wɔn wɔagya nwa ahwɛ adwuma no yɔ. Nwa ahwɛfoɔ no anyɛ no wɔn ho bio. Na nwa ahwɛfoɔ no anyɛ wɔn ho bio. Mɛgye me nwa no afiri wɔn mu. Ɔbɛgye ne nwa afiri wɔn mu. Wɔanyɛ wɔn aduane bio. Nsɔre ma no ɔbɛgye wɔn afiri wɔn mu na wɔn anyɛ wɔn aduane bio. Because sisi a yɛafra nyame dwuma no sɛ yɛ business. Business, business. Ɛnna yɛafra nyame dwuma no sɛ yɛ business. Ɛno na nkurɔfoɔ yɛde nya wɔn ho. De nya wɔn ho. Nti obi asɔre ɔsem yɛ diifoɔ. Obi aka no ɔsem yɛ sɔfoɔ. Ne yɛatete Bible school. Ɔkɔ no bosome bosome mmiɛnsa. Ne awuo dɛ nansa na credit card bɔ ne mini mu. Adɛn ɔyɛ sɔfo. Wote aseɛ? Ne wabɛpɛ yi school dan bi ne wagye. Ne wasɛ ne fellowship ase wɔ hɔ. Nansa pɛpɛpɛ bɔ nso wawivu. Ɔda kaa mu ne wɔsane. I don't mind them. Nti yɛayɛ Kristosom no business. Wonkɔ ne wɔtɔ nkuto. Wonkɔ ne wɔtɔ nadowa. Wonkɔ ne wɔtɔ prɛkɛsɛ. Wonkɔ ne wɔtɔ gyeene. Wowɔ problem no akɔ no hɔ a, ansa na problem no ɔbɛ ɔbɛsɔfoɔ ma no. Yesu agye wɔ adamudeɛ. Sikapa FM 100.5. Yesu agye wɔ adamudeɛ. Anuanom, Christianity yɛ wi so ɔno nte wɔyɛ o. Meka kyerɛ mo monhwɛ yɛ asɔfoɔ ni ye. Wodi akyire asɔfoɔ bɛma ma yera. Mika chapter 2, Mika chapter 3. Mika 3 agya mpɔfa asɛm ane. Mika chapter 3. Verse number 11. Wɔse deɛ. Mika 3:11. Mika 3:11. Tiɛnie. Ɔkasa tia ɔman no mu atitire. Ɔso ɔkasa tia ɔman no mu atitire. Ɛsɛ emu atitire gye adamudeɛ bu atɛn. Emu atitire gye adamudeɛ bu atɛn. Emu asɔfoɔ gye akatua kyɛ. Asɔfoɔ no nso akatua nti na ɛnyame adwuma nyɛ nyame nyan. Dabi dabi dabi. Ɛnyɛ nyame nyan a ɛyera. Dabi ɛnyɛ. Ɛyɛ pay. Pay. Bɔsɔmi akatua. Ɔbɛgye nti. Ɛno nti na yɛapiri post mu o. Ɛwɔ nsɔre dɛm no. Ah, sɛ o post yɛ kɛse na ɔkatua. O post yɛ kɛse na ɔkatua kɔ soro. Ɛkɔ soro. Wɔte aseɛ. Wɔsi deɛ. Ɛsɛ emu atitire gye adamudeɛ bu atɛn. Emu atitire gye adamudeɛ bu atɛn. Emu asɔfoɔ gye akatua kyerɛkyerɛ. Emu asɔfoɔ gye akatua kyerɛkyerɛ. Emu adiifoɔ gye sika ahyɛ nkɔm. Na adiifoɔ no nso gye sika ansa ne asɛ nkɔm. Yɛwie a yɛatwerɛ Nyame. Wɔn twerɛ Nyame aka sɛ. Ɛnyɛ Awurade na ɔwɔ yɛ mu. Ɛnyɛ Awurade na ɔwɔ yɛ mu. Bɔne biara remma Na yɛn so. bɔne bi ama yɛ so. Saa nti. Saa nti. Mo nti. Mo nti. Ɔbɛfɛntɛm Ɔbɛfɛntɛm Zion sɛ fuo. Jerusalem adane Na aboa Jerusalem adane aboa Efie kuakuo. bepɔ dane kwaeɛ Na sɛ efie nsɔnnea. bepɔ dane kwaeɛ sɛ nsɔnnea. Wo deɛ teɛ. Woka verse 4 no a, wɔse na deɛ ɔmfa biribi nhyɛ n'anom mu no, ɔkyere ne so sa. Sa sa. Wo a wote asɔredan mu a wonni sika a wode bɛbɔ afɔdeɛ atua dues, tithe ne welfare no, yɛkyere so sa. Verse 5 no. Sei na Awurade Nyanko- Sei sei na Awurade ka kyerɛ adiyifoɔ sei na daadaa Awurade me ma ka no de kyerɛ ɔse adiyifoɔ kɔdɔ daadaa me ma no ɔde ɔse ka sɛ, Asomdwie. Asomdwie. Deɛ ɔmfa biribi nhyɛ Na n'anom. wo a womfa biribi nhyɛ wɔn anom no, Ɔkyere ne so sa. ɛnɛ yɛasɔfoɔ no a aba no, wote asɔredan mu a ne sɔm di ma ɛde sika, na sɛ woannya bi amma a, wo ne ɛde wobɔ kutia, Bɔne so wo ne ɛde wo pirikyi, Paa. bɔne so sene obiara wɔ asɔredan mu hɔ. Ɔnyɛ atwomyɛ deɛ bi ni hɔ. Ɔnyɛ atwomyɛ deɛ bi ni hɔ. Ɛnɛ ɛyi type nyinaa yɛ bobɔ wo register ɛwɔ asɔre dɛm na nka type nso register bobɔ. Type nso register bobɔ. Ɔwɔ deɛ teɛ adɔfo nom akyire mu wɔ yi. Ehu sɛ. Ɔwɔ sɛ deɛ kɔ no adɔfo nom momɛyɛ ma yɛ adwene mu nti o na yɛ ni nna hɔ ɛma mpaebɔ because Jesus Christ is coming again. Judge everyone yes. according to the word. Mede ma no bɛsia. Hwɛ Christianity yɛ nsu anointing bi mu. Meka kyerɛ wo. Yɛn wo sra no ɛyɛ Holy Spirit. According to Bible. Ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn. John. First John chapter 2. First John 2. Verse number. Verse number 20 or so. Yapɔn. Yapɔn. Ɛgya wɔ bɛfa kɔɔso no mu. Na mo deɛ. Wɔsi na mo deɛ. First John 2 verse 20. Kɔ. Na mo deɛ. Na mo deɛ. Yɛn ngosra no firi kunkuruni no hɔ. Yɛn Christianity. Yɛn deɛ yɛn nya ngosra no firi kunkuruni no hɔ. Na mo nyinaa nim. Na yɛn nyinaa yɛn nim de. Wantwerɛ amena mo sɛdeɛ mo nim. Wantwerɛ mmerɛ yɛ sɛdeɛ nim nokorɛ no. Na mmom sɛ mo nim. Na mmom sɛ yɛ nim. Ɛne sɛ atoro biara mfiri nokorɛ mu. Ɛne sɛ atoro biara mfiri nokorɛ mu. Kɔ. Verse number 26. Kɔ. Ɔsɛ deɛ matwerɛ abrɛ mu yi fa Na wɔn deɛ a wɔatwerɛ wɔdaadaa abrɛ yɛ no firi ɛfa wɔn a wɔdaadaa no ho. Na mo deɛ. Na yɛ deɛ. Ngosra a wɔnya ne Ngosra yɛ nyaa ne ne nsam no. Ɛteɛ mu. Ɛteɛ mu. Nti- That is Holy Spirit. Yes, ɛnte toa mu. Christianity no yɛ ngosra na ɛteɛ mu. Teɛ mu. Eti sɛ obi akɔfa toa bi ɛde bɛgyina dwom Ɛnyɛ abɔnten ngosra so no. ɛbɛka kyerɛ wo sɛ Nyame ama ma kwankyerɛ Ngosra ɛno nti no. wɔyɛ berɛ a meka kyerɛ sɛ Ɔwa. wɔdaadaa wo. Ɛteɛ mu. Ɛni n'akyi na ɛdi n'akyi abɛkɔ bonsam Bɛyera. dwom. Yɛ ngosra no teɛ mu. Teɛ mu, ɛnte bucket mu. Ɛnte bucket mu. Ɛnte Ɛnte toa mu. Dabi. Ɛnte toa mu. Ɛnte pan mu. Yɛ ngosra no ɛnyɛ bɔ ayi bɔɔgyes. Dabi, dabi. Ɛnyɛ follow me boy. Dabi, Nyɛ dabi. Baptist sɔnda. Ɛnyɛ holy boy. Yɛ ngosra no nyɛ holy boy yɛ. Ah. Ɛyɛ Holy Spirit. Holy Spirit. Wɔta seɛ. Paa. Ɛna ɔsisi emu bi yare a. Yare a. Yɛnfrɛ asafo no mu mpanyinfoɔ. Foɔ. Na yɛmmɔ ne so mpaeɛ. Mpaeɛ. Ne yɛnsra ne ngo na gyidie mpaeɛ. Ɛgya Na ma ɔyarefoɔ ne ɔyarefoɔ. nkwa no ayɛ Nyame bɔne ɔde bɛkyɛ no. Ah. Yɛ ngosra no yɛ Holy Spirit. Yɛ mu. Enti sɛ yɛlay yɛn nsa gu no so a yɛsra no. Yɛsra no. Paa. Wɔte aseɛ. Nokwasɛm. Yɛlay yɛn nsa gu no so a yɛsra no. 100.5. Yes. Ɛnyɛ Moses ɛnwo no bi a. Ɛnte toa mu. Sikapa What are they? 100.5. Sɛ me sɔfo aboagye metere me nsa ka wo a menantew about Holy Spirit Kronkron. because Holy Spirit in my life. Yes. Holy Spirit in my life. Ngosra no no. At the moment I lay my hands to you no me imparte wɔn nkonkoro efiri ne mu ba so. That is Holy Spirit. Adɔfo mama yɛma yɛ adwene mu nte Ɛnte. na yɛni na hɔ Yɛni na hɔ. na daadaafoɔ no adɔɔso Paa. na wɔamfa kɔte kwan so So. amfa nnua yɛ mfiri nkwagye a yɛnya no ho. Ampa o. Ma Awurade nkasa nkyerɛ wo. Nokwasɛm. Ma wo kwan paa kenkan paa kenkan pa wurumu Adesua. siesie wo akwan yɛ pa adesua na daadaafoɔ no adɔɔso. Adɔɔso. Obi a meyi wo amfiri adom a woanya no ho. Ampa o. Awurade nhyira wo Jesus. na ɔma wo nteaseɛ Nteaseɛ. wɔ Yesu din mu. Amen. Amen.